Kasa. Yo, mene akona ebusua panin Sante Bekwai. Nana Amopepra. Midishie eni Nana Kojo Puku Dankwa Autosumieno. Mene mebusua na aso me mu a yedini si akonwa no so. Se Bekwai mai fotosamfo hene. Sa akonwa no ye eni ayefi akonwa. Nana yedishie kope. Yankofa na free baby ya. Mene mebusua tai nechi. Yene ane yi no. Nti ne dey. Edina na kodo. Puku Dankwa Autosumieno ene edi Bekwai mai fotosamfo hene. Tai nechi den. Nyame ase.
Bua. Bua. Mo le ka ba ha. Ono kura obeba pamba so ya.
But akonya we ay akonya be ya na mpacho free yo me America say me dende Mrs. Perpetua Che me wo Asante Bekwai sabre pempre me kasa free Asante Bekwai egu ayebiafo ahemfie ena me gine eye enadwo akosidaye edwadai menua bema nana poku dankwa enene yede na ba ayebiafo ahemfie se omesi bibi emfankyere nana osei kwadwo abebio ene na tira nkonwana se oye oman hene photo samfo se omene oman hene photo samfo ehene oh okay na mpacho abakasama ewo akonya no ho kakra to say abakwasama ewo akonya no ho nyina ne se yen ya konya no ya ofa edi atam sanso ene hwe ya ofa ena obesom ye na obesom wo hene no so mpanti de bia wo ba no de ne baba mu aba enti no wo de ne baba mu ana ba wo de ne ba ne du bre bia ya wofa ye emre na ba mu ana na oso ena oman ne se ena na obey wa ye mre dia na me bo no photo sample abebo no photo sample enti photo sample akonya na eda ye na me chefe asante bidi ame pa mi won mi ati ele se yes we are na me no we Hello.